enti sofo anase pani enye saa de we akoso saa ma akowura dem obekọ na obi ene ni kunu na omo hyeda mo nkwala wo ho na bema no edi oba na tem oba no timi di ni nyina na nkwala no te no omuti edi ofisa akwala ni pia bontia na obi nso kokana kasa na maame ne papa mo kan dem na nkwala na te no eno nso nom so ye den edi ko bobra Ghana mama menchia wana memu akwa Bempah Nyansapo Tv so yakase Nyansapo wo so yesane no badwen ba kwan so ene ye ba bedi enkomo mpempi no metaka asembi mesi se me adwo ho no se me bufu na se me pese me kasa eyese me nyanto boase na me kasa eyese me ka no me home so mpempi na ya na me kaka ma adwe na me de mani asi eye infante pem school omomoto omo se dwen hwekan nsem bi kwaso social media ne so a enei no adwo amatena si ye ba bedi ho enkomo ye ina yenim ye papa ya de nyina Reverend Owusu Bempah the nation seer the nation apostle papa ye di nkomo mo anyam ye mo wia na mo san di matem se me bufu so a no makofa nkwaseafuo ma ya bi o mo nim te sem ponkyerani no mo didi matem MPP mo nim na mo san mo bi bedi matem bi ma ohu medome ba omia de abesi dan ene na me ka kire mo ye nkwaseafuo pa wati emmoa stupid people Nkwaseafuo MPP ma bobo dampa ma jimi mo sori amoso aban we echechemo o mo cheche hwan na o mo ye demonstration na bi no e na fu say you no dimbi o ye den demonstration moa hobsina doye Nkwaseafuo ade o mo say order from above na in some way bi ba eya na ye fa animdifo manim de omakwadare onyansa ne nimdie mu ene omo edi enkomo se ne be ya yenso ye bepe nsem ne pomasibere enye Reverend Owusu Bempah ne nsem ni na waka no ane edi yeni ebehwe na so ye hwe the new patriotic party amanyoko ne se ne da ho na ye nyina ye nim omase kwan a party no eba ye ene omo furuma na se Reverend Owusu Bempah edi atam na okase Nkwaseafuo wo yuzu dodo ka bia na de ama sa ni statement no abodamfo for na ehyehyehye akire no eno ho nkomo ane ye ba bedi enti mesro se obebo nua amane sa adwa atrase a ye ba bedi enkomo ne se no so se nei eye nyuma ko bi ana aso masene eye nala se wo Ghana ana se wo UK wo European countries bi ana pese wo send ska ede ema wo dofo bi wo nua bi o papa wo maame oba ede ba eye Ghana ha se ya mesro se ube yuzu eye nala yi na ode asendi sika no ye se nei batakaria do so ma ye hu nkramo papa Gidia senti ana akwa asore na sesebio eda ekan skawia na asore panyini ana se sofo afa akire akwa akobo sika no achi no ahwese bibia eda na akwa mu ntime srawo se wonje wobusuani ni wonje wunua bi ni wonje wo sofo wa asore ba bi ni na se wudi sika efa ne so a mesro se ubeyuzu nala na ode sika no amane no se wo send sika na de hia ne se obebo eye promo code no Nyansapo ye bema wo eye 20% discount Nyansapo di na obebodi ahye ho no ye be ma 20% discount ebeboa amade ne da nyina no usika enso atimi afa baby papa na akwa kopie bia ya ususu se sika no kopie na anigye aba ejabusuya one nala eninsa woso na wonso usika bia no enko toten enfa emma na nankra wa ha mene no eba betwetwe enkomo ere fa nsam eni no ye papa Reverend Isaac Owusu Bempah akam eriafa ANPP amanyukuo no eho nankra me mu akwa aba yo medasi mawura se ohwe ewiase we mu e wom sesi e obi a wasase we su bia nim se onim nyansa esene ne yonko enu nti ama enipa ye wasase so eho adwuma ye no aye den ankasa nti misini pi se enipa ho adwuma edin pa yi enti se BBC na wanto boase anwene ho ankwa akira obeye dia ensem fata what I say na dia mimi hu ni se me hu ye no me yam hye me kakra adentia e se oye sofo a nipa bebre gi ni di ena na asore no nsuso ye komu a ye benya enipa bi nsu wo mu a omu nyina nso ebia omu so ye MPP fo ni bi enti eba ye no
ha me na mmom ya me dwuro ho ni sɛ ɛyɛ abufuo na akan kasɛm no yɛ ka bibi sɛ oma wabufuo aburo wa adwene so a sɛ bi aburo obɛyɛ kwasea so te ase ɛna twerɛsɛm Bible no nso ama yɛate ase sɛ yɛbumfu nanso yɛnyɛ bɔne nneɛma yɛbu awia nyɛ den ɛnkɔtɔ yɛbufuo so ate ase enti sɛ bibi saa ba ɛsɛ sɛ wohwɛ nneɛma bebree na apagya w'ani ɛde to nyame anim sɛ anyɛ saa deɛ wobɛyɛ no ɛbɛyɛ nsɛm bebree ɛna Bible no nso ama yɛ kwan sɛ nsɛm bi a wobɛkeka sɛ wobɛdumi obi wobɛdi obi atam wobɛse ne kwasea ne nneɛma bi no wɔse yɛnhwɛ yɛano yie na yɛma yɛano kwan na ɛnkɔyɛ ade a onyame mpɛ ne yɛmɛgyina ɔbɔfo no anim kaka sɛ ɛnya mfomsoɔ so enti nyame mpɛ sɛ wobɛyɛ adeɛ na wie ansa na wabɛka sɛ manum ho yɛwɔ nneɛma bi wɔ a ɛhyɛ da ɛbɛyɛ anida ho ɛfisɛ wei no akɔyɛ sɛ ko na ɔne nipa no ɛko sɛ bɛ wo nso wogyina pɛn na wogyina mu no ɛsɛ woyɛ ahwɛ yie kakra ɛwɔ nipa fam na hu sɛ deɛ nipa teɛ wɔn mu a ɔde ɔmu gu asɔre dɛm a wɔtete wɔn mu no sɔfo biara ni obɛtumi aka kyerɛ obi sɛ bɛ kɔbɔ adwaman kɔkye mpena kɔbɔ korɔ no kɔdi ewu nanso yɛka kyerɛ wɔn wɔ asɔre dɛm wɔn ba wɔn kɔyɛ eti gye sɛ wonya abotrɛ ɛne ntoboaseɛ ɛkyerɛkyerɛ nipa no tete na ansa na nyame yɛ n'adom no ama ne ho kwan a watumi abɛdi nkyerɛkyerɛ a wɔde wode ma no so nti me hu saa na meyɛ no meyam hyɛ me paa ɛfisɛ kasa no kasa ano ɔden paa sɛ aka nkasa mu no yɛwɔ nsɛm bi wɔ hɔ a sɛ woka a ɛnyɛ wo ne nipa baakofoɔ ɛtumi kɔfra nipa no a woka ne ho asɛm no ne maame ne papa na abusua nyinaa nti sɛ wohwɛ aka nkasa mu a yɛwɔ kasa mmienu anaasɛ deɛ yɛde twerɛ abc no borɔfo deɛ no so twi deɛ no yɛwɔ kasa mmienu bi wom so baako yɛ e di twi no yɛse a so ɛna borɔfo deɛ no yɛse m twi no yɛse enti kasa bi wɔ hɔ na sɛ wokɔ yusu ne di kan ɛwɔ asante kasa na aka nkasa mu a wadi nipa dodoɔ nyinaa atɛm enti nana ma membra mu enti yɛtie yɛ papa Reverend Owusu Bempah ne statement na wɔn meki a wɔse Nkwaseafuo no na ɛno no yɛmfa ne sɛ woyɛ MPP ni me MPP ni yɛyi na ɛwɔ ha yi na MPP ni a yɛyi na yɛka ho bia na obiara ka ho bi so wɔse nkwasea no ɛyɛ dodoɔ woka kwasea yɛ nipa baako na woka nkwasea na asadefoɔ no asan abɛsɔ so enti na kyerɛ sɛ nkwasea no yɛni ano so saa nkwaseafoɔ no anaasɛ ɔmugye mi sɛm no a woka no ɛni ano na saa sɛm no a woka no nso so no sɛbe ɛsɛ nsɛmɔne nti ne yɛkyɛ ɛdin enti nnipa a wɔmoyɛ saa deɛ no a wohu wɔ mu no ɛmfa mfra ɛti sɛ obi akɔka ntɔkwa wɔ abɔnten na ɔko na yɛdi atɛm na ɔno no a ne maame ne papa ne nananom bi a ɔmo te fie ɔmo nso saa ntɔkwa no ɔmo mɛko bi eti saa nneɛma no ɛna ɛsɛ akamfo yɛsua ne ehunu na titiriw no asɔfo no hu saa nneɛma no ɛde kyerɛkyerɛ efisɛ deɛ woni na nya asɛm no ɛna woni na nya na ni kwan sɛ odi bi yɛ den ɛkɔfra ɛno na sɛ koduru baabi a na yɛtumi frɛ wɔ baabi sɛ asɛm a woka ayɛ no bra na bɛyi ano efisɛ me no na ɛko ade na sɛ papa din bam ade sɛ maame edin bam wate ase enti yɛka saa na yɛhwɛ bibi yie na titiriw deɛ me ɛha me paa no sɛ ɔno ne gyina pere no gyina sɛ sɔfoɔ no ane bia yɛ kora na wɔka saa asɛm no because Bible mu yɛse deɛ ɔka raka wo sɛ anaa meboa so enti sɛ na medi kan no Bible sɛ mmoa no kwan ne nkɔyɛ bɔne ne mɛka na ɔbɔfoɔ no anim sɛ ɛyɛ mfomsoɔ nyame sɛ wɔmfa nkyɛw so ɛna nsɛm a wɔkekae ɛmmoa nkwaseafoɔ agyimifoɔ no twerɛsɛm no ama yɛahu sɛ ɔse ɛnka nkyɛ obi sɛ raka na akwasea anaasɛ nipa hunu na sɛ woka saa asɛm wɔ yi a mpanimfoɔ anim mpo no baabia no a yɛde wobɛgyina a wobɛnya no yie a wobɛfa wo ho adi nti nyame sɛ saa deɛ nso woyɛ a ɔnyɛ den ɔmfa nkyɛw na me ɛduru baabi a ayɛ na mehu sɛdeɛ asɔfoɔ no pɛ sɛ wɔmoyɛ Bible no na ɔmode kyerɛkyerɛ yɛne a yɛdi wɔ akyi no nti sɛ meme sɔfoɔ tumi bɛgyina di atam bɛkeka saa nsɛm wɔ yi di a
na me nso me pia bonten na obi be kam ya sasa kwa na me nso mefa so na me nso makeka bi a kire no na saa niema ni nyina ekọ no nso no e de ekon na eba e se me madi umpanimfo atem bedi o maame no papa atem be bi kura akosa wo nana wonso wadi bi emna be sa me maame papa ne me nana wo bi se de na beba enya busua ntokwa e na eba enti wo abusua e dom beba mesuma abusua de me dom be den e beba enti ebekọ akofa ensem bebre enti ade bi a yeye no asase we so no yensire nyame me da bia me ka se nyame oma ya dwene ebise se odi nyansa ya ade bebre a obre o ebeduru ba ebe no na akofa nsem bebre di aba enti me de mete sa asem we no kwasem ni me makoma mu pa no anya me de wakoma mu anya wo de esan nkwaseafo no kan ye na se esan ba bia wo tra de kono waza me kasa no se MPP manyuko ne ye party bia me matete anase ye yina ye nim se efiri baabi na beduru baabi na efiri na ma wakoma mu ye wo ya anase de na e na me pese mi hu no tie misrem tiefo ne nananom se omfa ncheme okay ye wo kasa bi ye kasa se bi unni so de so de mumfa so me pese me kana afidi yesu ye ka unni no mo de kasa bi asoso sa unni no eni kasa no mo de besoso no e ye kasa e kwa akire ko fa free onana enana ebesi o maame so edi sa kasa ne ye ntanka what I say ye ntanka madwemanka na emom sebe enyansafo ni sebe agimifo de omuka efise kasa na omunti ase ena omunim ba bi efire eni ba bi ede ekopem eni nti akan ye kasa no enye se ye kan tra ye hunu saa no ensem bi wo mu a ubegina ba bi aka wo adwen mu be ye wo se enya hwe ana waka ne tra na nso mpanimfo beba mu no na bonso wanye den wankasa yi enti kasa no nso ye nsua ne yie si esua ne ye ya ebeboa ma ye ntra sa ne ma no so efise asasi so no me de bia me ka so obi anim so onim nyansa so ne yonko ena akoma ye mfa nya ade enti mpanimfo kasa bi se o ya ade bi ahwe ne yesu wan hwe ne ye a obetumi de bim die akodifo se ebi asema o kan ya sebe o dome amanyokuo no edi atam ebi akọ company fo nyina na ebi ana wofa ana unua bi ana unana bi wokuo no mu a so no so ka ho bi obi kura ka se ebi kura na sefo bi ko free SHS kura na so no me ne ko ne so ati ase enti eduru ba bi a se uye nyame nipa so ye die o se ye di abotre ene ye bibia so oba bible mu a ye wonum nsem bebre wom na bia wone kwan what I say ebia wone kwan enti ye nhwe Paul ebra omukoye yambidwuma no yesu suma ma omudi asempane nam no omukoto akobe fen Alexandro na oye kobre dwumfo ode kobre eye niema hodo so kobre no so ndi ade kobre yesika ye de tujem na ye ma se gold na emfa se gold sa na dodo na abeti ase nti ye bre ho so gold no ukofa gold na yeso fa gold na no awie ye kobre ho ansa na waba benya sa ska ko na wo pe no nti sa Alexandro no kobre dwumfo no ye sa adwuma ni bi eti omukoka Paul mukoka nyamsem ho no na chede de no omo ye ompene so se ombeba be kanyame asem ko omusi nyame osi nyame adwuma no kwan nanso Paul eka se Alexandro kobre dwumfo no nyame ntua ne ka so efise osi ye nkwan ewo ye adwuma no ye den ebebre wa amfa nkofra ne fiefo ene na busuafo nipa na woni na nya no ene o kan so na o kan ni so o kire mu se nyame adwuma ena osi ho kwan what I say na nyame adwuma na osi ho kwan ni ntino o kan asasem ne nso o kan no wamfa mfra ne yere wamfa mfra ne ba wamfa mfra ne busua wamfa mfra ne hu nipa bia na emom ohun se de oni na nya no ena one ne ye den eka enti se bibi ba na se ye ya ye mfa akoma ntina mdi kan se oma wabufo buru wakoma buru nyansa so a ubeye sebe jimefo enti nipa bia no ansana ubetu nan se uko baabi
o ye bibi ana obie wano aka asem bi no ese odi adwene ye den eto ho enti mesre se de ekọ no onhwe na adwobro onye den emra na me de em ya ne se ebia asem kan ebia efunu ne de obewu dadawu so na omfa uka anya den emfa no nkohwe ase ti se obi ebia oyare ne yedina to ambulance ne yedina ekọ ji anasa ayare sabia bi ebia ba bia waduro no obewu nanso shenkani no wanka ni ye a ska ne san akọhwe ase nipa no we si shenkani ni mom na ayare ayemfonso agokum nipa no so ti ase enti ebia wo kan ebeduru ba bi na ehaw bi ye den koba na ye de yani nyina ebe kire wo so ebi nso a na ente sa fa ho kra so na mfa ho sa nanso abufuo ni de ba obetumi aka de obetumi aye de abaye obu otumi kekansem bi ni ade enso onya akotena ase na okoduru fie pa fe na ase duaka no wanu ho etina me pepi no me kase me bufu a na me de mani akwa kire infante pem omo moto bi so dwen hwe kan abrabo na ye bo no anase sa asase we na ye te so no enye se ye benya bibia frenchimu ye nya ne sa da ena twerɛ kronkron no nso ma ya kyerɛ sɛ onuafo akɔ ne nkyɛn na ne nkoka so ne so ɔte ase wanya ani a wante ase de a fa nipa bi ka ho ne sɛ nipa no nso ɛka no wampene a ɛna ebia wo bibia ɔbɛyɛ a oyɛ nanso ɛnam sɛbe oyɛ sɔfo na wo gyina sɔre dem ɛkyerɛkyerɛ ɛyɛ bibia ne ade nti no ɛni kwa sɛ saa kasa wei na den efiri wanu mu ba efisɛ baabi a wo yɛ sɔfo no enkola wo ho so ho mpanimfo ho mrewa ne nkokora ne ade nyina yɛ den ɛwɔ hɔ nipa eguo ne nyina no wona wo mu sua ho nti Paul ka asɛm bi ɔsɛ mo hwɛ mi sua me sɛ ne amem hwɛ Kristo yɛ den esua ano no eti wo mu gudam ho nyina nkola afiri nkola so ba pimpanimfo nyina no wo mu nyina esua ho ɛhwɛ wo ne yɛ na awurahusi mewum ni sɛ sɔfo bi ana sɛ Kristo ni bitimi kɔka sɛ me de ma mo hwɛ mi sua me na mo hwɛ Kristo Paul sɛ mo hwɛ mi sua me so sɛ ne amem hwɛ Kristo sua na bi so no obesua Kristo nti Kristo ntete ɛna wɔde ekyere enti na me ma amfatom bi sɛ Paul kɔdome Alexander kɔbre dwumfo no wa amfa ne nuanu na busua ne mpanimfo bi anya den anka ho eti nipa a wafom wo no ɛna ɛsɛ wo yɛ den wo hwɛ na ne di na asomdwe yɛ den ɛba enti sɔfo ana sɛ pani ɛnyɛ saa de we akɔso saa ma akɔwura dem obɛkɔ na obi ɛne ne kunu na ɔmo hyɛ dan mu nkwala wo ho na bɛma no edi oba na tem oba nso timi di ne nyina na nkwala ne te no ɔmo tie edi ofi sa akwala ne pia bonten a na obi nso kɔka na kasa na maame ne papa mo kan dem na nkwala na tie no ɛno nso nom so yɛ den ɛde kɔbɔbra ɛwɔ abonten nso Bible sɛ yɛn kyerɛ nkwala no kwan na ɔmo mfa so na ɔmo nyine a ɔmo nyɛ den ɔmo mfiri ho na afei den na ɛkɔi nti abufuo de yɛmfa nyaade nana yɛhwɛ ade bi o mpanyimfo ka se bɛm sɛ ɔdɔ saa na ato adapa ɛkame akɔyɛ sɛ ɛkɔyɛ ɛkam bi wɔ yɛ ho yɛmfa sɛ me no mienu yɛntɛmu ɛyɛ asumdue bra ɛbɛba sɛ me no mienu ntawantawa na sɛ ntɔkwa bɛba yɛntɛmu no na nsɛm bi nsɛm fata kasafin kasa ɛte akoma ɛsɛi nneɛma bebree no efiri baako num ɛde kɔ baako hɔ deɛ bɛ ne ma ne ba saa enti na tie ni o akan amamre mu no sɛ awale egu a yɛsɛ ɛyere nkɔ na ɛma nyɛ den ɛmra ɛma ne nti aware ne nyɛ den enguye obi akɔ obi a maguhyira yɛ bibia ɛma ne nti aware enguye nti aware enguye no na ɔba wo ne na wo ana bɛma sɛbe ɔba wo ne na wo na okoka asɛm bia ɛtan na ɛfɛre na animguase ɛde kyerɛ no a edina da bia me ka bibia me ka besi amamre so no ebisɛ amamre no ɛma kwan sɛ yɛ den yɛ saa ne ma no ebisɛ enkola da montem sɛ bi enkola na montem kura na sɛ be motena se adi mu nkɔmɔ pɛn so adenti ɛna ɔtan bi saa bɛda hɔ enti sɛ ɔno ɔba twempena gyae ana ɔno ɔba wari gyae sɛ mo yɛ word sɛ mo yɛ den mo gyae a mo nya atamfo eti enkofa adeɛ bi a de tan bɛɛ den ɛbɛba ɛmfa ɛnkɔsɛ ɛkan bi wɔ yɛ ho so ɛyɛ yamamre na yɛ nsua no so ɛne kasa mu ntete a yɛ nya mfirifie no ɛna masa ne ɔma ne nyinaa de ɛkɔ so yɛ papa Reverend so Bempah nkɔmɔ di yɛ no sɛ wowɔ Ghana ha sei
na se nyame ya adom na ye na wode yenko eche na ye na ye hu afi 2028 ukoto santene to aba edem MPP amanyukuo na se emra wo so mpese me de ma no beka sansem no mi wei mi ye ma hyeme ma me amenka se mi nkyerɛw enu me sem bi wo tworo no mu na yenhwɛ ade na yenkyerɛ mu de nti a saa de ne ye den ebaaye so nti se ohwɛ Israel nyom oha ene enkono no a Psalm 109 na wo de kan free ba ko no ebra kakra ne yenhwɛ ade ne ehu de nti a saa de no ebaaye. Okay, yenhwɛ twekunkun ni mo se enyom oha ne nkono Psalm 109. Ohwɛ atifas mo se atamfo bone no nnue. Wano ma ye Nyankopɔn mmue wano. Ma ye Nyankopɔn emua wano jesenka wano ntum. Na abonefo ne nkontompofo abue won ano atiame. Sa koso. Wode atɛkyerɛma torofo akeka me ho nsɛm. Wode atɛkyerɛma torofo akeka me ho nsɛm. Na wode nitansɛm atwa me ho ahyia. Ɛna ɔmo de anitan nsɛm so atwa me ho ahyia. Na wone me di ako kwa. Jezentoko ɔmo ne me ko no eni nyina so. What I say eni nyina so enti sɛ ubadum obi ɛwɔ Bible kwanza o de Bible na ɛbɛka de a ɛne ehwɛ sɛ saa nsɛm na mo ka no eni nyina so paa ne sɛn. Unso obi hu ehi kake otimi di na tem otimi kotwa troto no so otimi koka di opa bia eden e de fa no ho abra entisa so eti se hu se entisa nyame ene ye bibia eti ubenya ofa ho di a hwe ana se bibia ede entimi nyew eti se wan hwe na se ho so ko bi wa no kodome a numi ne de ho wadome na wan hwe a ekira sem no na akoye eno so woni Nyankopɔn ntem asem what I say to aso kakra mama. Okay. What time de she me do anamu edo a me do wo mu no wo mu de wo de otan ene she do a me de do wo mu nanan so na me de mpayara na mebo ti me de mpayara na mebo eti se o me ye bibi eboa anan se bibi asi na mo de tan do me do mu ahu na mo de tan hye manan me de mpayara na mebo so entina me ti ase a ne no me no ebetima ye adwuma tieniye enome no betimi aye adwuma ewa abra asem a mo kan egina so papa aye den ewom ena sa anome we nso no odi nyame asem na aye den edome eti nyame bema na bofo aye den ahwehwem amoma hu se eye ne kwan se odi sa ensem we ne den ede dome nanso ade bia no sebe asase su tumi kura no ukoye de no kobodua na omto ombo ase ye den ehwehwem na nka mpese nyame abofo omo osoro omotombo ase hwehwe sa ne mani nyina mu na twesem na da no bebre ni nim se no ansa wafa na wakan na de ewom no wo de aye ebi o wa obedi beye wo de nema beka mo na ye yo ebeye adwuma se de awopɛ but wo nkwaje wo kra no wo ye dan wunya nkwaje da awo Yesu anim nti heaven na wo prese wo ye sof wo ye difo wo kɔ asɔre akɔpɛ no wonsa nye de enka bi da na ni nsema bebre na ka asem we papa Reverend Owusu Bempah kai woni nam social media no so na wo de waso toto form na wo tietie nsema nsema bebre na ka se kasa twitwi a waka no me nsema a waka na wa ankasa wonni MPP furuma bebi efiri se efiri himfie na fan ko sin ye no wa hwe ye wontimi nsi ekuro bi so region bi wontimi nsi so ye no so we de enya tan so ende ni pakro na adwene no wa kyere enti te se bia wo pa adwuma ye no abɔ mpa ye wi na de wada obele no wanya adwuma enti fanimdia ni nyansa ne adwene enti ade bia wo asase isu no nyame do nipa nyina onyiyim ono bi ntan bi onte se ye nipa ya adwene se bi ya adwene asese no ebi mu ya adwene asese no enti nyame de ohwe de awo ye se ebe fa ne kwan so sa amfa ne kwan so obetua woka enti se wo ko ball wo ye politics na se so di nyame ba mu a wo na wo ha wo ho nyame ono bi ntan bi odoye nyina enti wo nim de ene wa kwan ubetimi de aye na obeye nsusu a ubetimi aye ama na yeye no ene ne nyame di ne sesi ne bu agi atum sampa de awoye nti on ne tu hene esi hene ampa na ene nipa bebre ama nyame abamabu ewo kwa ene ama bebre mu so ene ntana ye huna mane ye bebre wasase wo Yesu eti de ekone de moma ye nhwe
na yensan ye chi na asofo no ehunu kwan a omde nipa e wasase so befa so because enipa adwene no enyepe enti mebusam ka asem bi duro bia mtimi hwe din o se Nyankopɔn bo nipa woten so na nipa no na hwehwe tirimadwen bebre so ka nyame mpese onunu abeko nyame mpese obedu obi atem nyame mpese onu obi benya asem so enso eniema pa nyame di ahihya ama na se efa no enam se yeto nyame asem atwene nti no yen ye dede yen efi se ye ebeboa ye ho beto yen na ade na oye no ono no ho beto no na ni nua bi ho kire no enye na asem enti eduru ba bia se hu se kaniba ne sigusi hehe no osra na se ni nua bi ho akire no wanya ni nua bi abu no ana wasisi no enti ne nani age enti ukoto ade akura firi obi ho a ade no ne bo den no obete so ama no o se wundi so unti nso no opira enti unya to wie na akope ne nani age enti nyame mpesa ne ma we nyina enti nyame bo wiase no obo na asomdwe ne ahoto e ma ye nyina se yenka ya adwene akoma mom na ye nsom no na brepa bi na asase we no ye ntena so ngoduru ba bia o aka brebia nche obaba abeje na ade so nti Isaiah 24:1 no ndi emeka o se awurade asase amna dampan na wadane asase ani abutu no abosofo nya apete nti se nyame bedane asase ani we abutu a na niam a wo ye eni kikikini ade no ko de kwahene so enti yenhwe yie ne akankasa no nsuso yensua ne yie ye wonsem bi wo ho a eni kwanse wo ka se wo ka nkwaseafuo bi kura asem ko me kan na wo papa kura nso wo sa ekuo no mu bi enti na ubetimi aka fuo na aba no mmoa ubetimi ayu papa afrim abodamfo ejimi ubetimi ayu papa afrim na sa asem wo na wo ka no nsuso wo ye pani wo ye sofo agina soro dem church enti nkola etie no omunsunsuya sa ade no ombesua nso so ese de odi akire no osua de odi kan nantie nana ye sori so sa asem hu nanso mame embusa wasem bi wodi nkomo a wodi di atem odumi nyina no osan eya ade bi na sa ade na wo ye no wodi kan ye bi 2024 mu a wo kire se Ghana ha de ye ma asum bi enni Ghana so ye wosum bi edi Ghana so enti ese Christopher nyina asori no mo ye ensem de bebre na me pese meka de o kana kamia kwa ese me na meka enkofo bebre na eka se sa esa na wo twa ne sa ensem na wo ka no anhwe ya daache ede tawantawa e ba beto asum bi mu ntam eno so gire sen o ka se ni kwanse e ma asum bi ebedi sum bi so a ye ka asema yenhwe yi asori nyina beto nananom som eno kwa nka me beka no se ne nke mamu nyina mo afiro na nka yakofa tetede na ngom so mu ha ya adwen asori ni nyina ebeto tetesom ena tetesom so na kire kwampa enti tetesom no ukodi awu sebe ukotomo na ukofo obi owiram ne ade a yeso ye nipa bonini nti yanku kura yetwa asu ma akotena nwuram ena asori bible de nso ebai na nanom de no a ena no nso ye de ewom nti ye nyina ye nka mom na saa ne ma no ye mbɔ ho ban ade nti no obi be koka se ye ma esum bi medi ye so esum be na eba bedi so because nyame bo wiase no na say Ghana no ye Christian home se Christian saa sem no de me ya na me mpese meti tie ni ye ero na ko possible we yo se me mpese meti saa sem no se ye Christian country adenti enya Christopher ye na yakoto aba aden na Christopher koto aba wi a na ye mpanimfo ye di wo matem ye mpanimfo no nso edi ye fa kwan bi a enye so sika ye se omde bo man no ye mfa mmoa na omunko echedi na moti ase saada no ebre bi so amebubofu meba ba kire ekwan afa so to aba ne empanimfo boni a wo mu ye tia Kristofo a nyame de bebu ya ten na we de obofu so etimo ye nkeka sansem no na mo yemfa ya adwene eninti no se mo ma adwene wo Kristo Yesu mu nya de entina mo mu bi etisi ama adwene wo Yesu mu antra ye mu bi na ese ye beka sei ye be sei ya de ye nyina ye bre na de asase wo Yesu no enipo mo ye mobrofo wo asase wo Yesu pa ne Kristofo se Kristofo ni mo mbenkum no mu nifa so asolia kesia bebre wo asase wo Yesu nanso ye benkum ni enifa pa no
enye entine wobekwa asori we mu no wokwa asori we wokwa kan se mesi ye de ye nkyerɛkyerɛ nti saa wokwa kan we a ɛsɛ nkyerɛkyerɛ nti saa enso ayi kolesefo ngo ne ti na nkyɛmu num no osi gidie baako asubo baako nkyerɛkyerɛ baako nyankopɔn baako pɛ sentina meka se nyame baako ne so nkɔhye bebre na fe den na ni nyina akwa bibi se obi bɛka se ye ma esum bi nsɔle mɛden emedi yeso ko fosi sakasa no yes na okoka ebia se bia abosomfo anasa abosomsom wasoma abosomsom no enye som so ti na nipa ntiase obi edi suma achi a ana abosoma achi a enye som so busum bi o wasase wesu bia no sebe nyame bɔ ne se omo ya abɔfo omo nyina ye nipa nko a ye nsom busum ti ne ye nti ne mebe nti bripa mu no ye be kyerɛkyerɛ omo nyina ye be kyerɛkyerɛ saa nneoma we nyansapo be kyerɛkyerɛ saa nneoma we nyina busum te se wako ayaresabea na ye de afidie a de hwehwɛ nipadua mu hunu yare ye de hwehwɛ nipadua no ne hunu yare no ne mu aduro wie na ahotɔ wa ukosom afidie no eti nneema bu hɔ a ne yaka ne saa eti na obeduru ba bia no na sɔfo o kaseti akomfo asori bia kaseti akomfo onti ade na se so ya ade nyame bra ahoni som nti bre pam no ye behunu eso no honi na so no bosom nyame bɔ ye nyina se nipa baako nipa mienu pe ne nyame di ka bɔ o ma hyahye obɔ Adam na Eve na ye ne wa asase su nyina nso no ye free Adam ni Eve mu afa ye dan ene ye titi ye ho keka ye ho eti mayemfa amanyosem ene Kristosum esem ye dan emfa mantiti mu nye dan emma asase we so eti se koba sa de a ne bra ye bra se yesum nyame edi nyame achi nyina no ye bra be ye kwa emfa so obi anya dan emma so enti so obi kwa asori we na obi kwa asori we a oye unua obi wo amanyokuo we na obi so amanyokuo we mu a oye unua na de ye me ya ne se mampani na obedi oman ne so no sebe yankofo na mfiri Togo yankofo na mfiri Burkina yankofo na mfiri America Ghana heya enti de oye bia no eye mayen ene ye wo mpanifo etu omfo nti so mo ya de bi na nkoso a mpanifo ni nkotunufo so na ye hunu de be enti de pa na ye ne de obe na ye papa wa wo banzo ye de wa beto aso afi eye den ye nyina se ye pa oman ni yu ye nyina se ye pa ahoto ye nyina se ye pa asomdwe adenti ena afi de party ni party ekun party we fu mutumi sore na o mudi party we atem mampani a owo sa party na o mudi na atem sa ne o mani nyina no eye no me ni musuo enye ema o man puntu onye den enkoso na nyame nyansam mu no se ukasa tia pani eni se bi obi kokum obi anase oba nyinsen na oyi tugu a enum ye basase we so no enye bete ena ye nim nti ena ye de ye pe enti mesre se ye ne ewo asase we so nyina no se okwa asore ben se okwa asore ben se owa manyakuo bem se owa manyakuo bem no ye nyina ye nipa baako eti o se ye nya odo ene kuru ene ntiase ye den ema ye ho nti sa anya sa de a ebeduru ba bi me ma kire ma adwen ekwan a wo mo pe mampani bedie no wo mo mfa so na obi antena ne ba bi okay nana ye beda wase abusua na me kai wo se enei no me kamfo eye nala ede ama obeka se nala ye den ye se batakari ados ye hu kramu papa ana apesa wo send diska edi fire obi kroso ba Ghana ha se na ados na so o pe papa de eye krogin efi bia eni akire wo send wi a wo sum bedwo sabio ahoto beba na nkabom ne asumdua ba fie dia ne na nala ana me kanfo ede amount se owo abrochima mu wo United States wo UK wo any other European country bia no se opese wo send ska efri ho ede ba Ghana meso se wo be send ede afa eye nala so wo bra wo register na wo de eye nyansapo code no ede ahye ho na eni kasem ne se wo send ska ne wie na se wo bo nyansapo code no ede hye ho pe yebema 20% dollar discount. Yebema 20% dollar discount. Wo first 50% transfer na wo be ye edi abafie no. Umpe we na opeden. Medikan aka say GDR senti ana akopie mu asori fie a. Se meko panyini anase presiding eda e cheki ska wi a osofo anase sofo me fa akire esan akobo sika na chi na wo hwesa ampa sika na presiding eda se wa cheki awie no sabio eno anode atudwa ene yenso ye kokan ne hu se no ankasa anode atudwa enti se wo mpese
ntawantawa ntokwa mente me ho ase pinche ebeba wo ne wabusuani ntem esen sika bia wo se wo send dia abrɛ wo na wanfa kwan pa no so de kɔ mane ya ambeka won sa ukɔkyire mu no o se da bi ma send sika na ba nti hwɛ na won so ma ye ne dia ene me kamfo nala ene de amount sanso ana eye nanankra nso eye oduyeni owo cultural center enye kasankwara nanankra enim ye otimi nso etete ahaban nnuro bebre na edesa yade atena wo so ache yade a sabi atu atese ewo wede no so yade a doctor say fa kofie na sabi okowu no nanankra ebete ne te mekasa nye tenten nanankra number no 0535365999 0535365999 fra nanankra na uni no eni enkomo yade bia no ono ne ntwetwe ho komo obepe ho aduro edi ama na ade ase de PCA ebebre nyansapo ewa fidikesi so wa brempon royal kente palace ana aso yasene